Ękoↄna fo ho efe na wonom ewo wede. Eno nti kuona ni ba owuro ne ho na oba ma ampagya ene na afiri. Ękoana ni ba ya wo na ba asasi so a wanwo no. Papa na de edi akire eden. Na nanom kuona fo ma wonom wo do, wonom wo ope na wonom eku wonom so ho de ma mema. Ękoana fo emanso wonom kunu eta efa wonom achi. Wonom mema so de wo mo hwe ma o. Ękoana fo mema. Winya bi wade na wasi cross. Wo be show papa. Ti wi na nanom asenfo a wonom tai kwotena ema so a ękoana fo mema so tai kwotena ma so. Na nanom ękoana fo wonom eye pesemi nkuminya. Wonom san eye hunani masenkyefo. Na nanom kuona fo mema nyame to wonom nsam a wonom ta boa bontensofo ese fiefo. Odofo enenso biem yesan ahia empani ahia dwumadi so. Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin. Meda sese bribia wo hwe bidwumadi. Yesua de. Enne yesan aba besua ade biem. Ye besua de ade afa na nanom ękoana fo eho. Ękoana abusua eye den ene enya ękoana abusua. Basom ye odemwa. Twemi me basisi a. Abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye. Sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina a kyerɛw. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wakiri kase no eya wo ya, stroke eha wo no. Wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akiri. Abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase. Fred Doctor Ewo 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yenam ako pressure kwanso besan yade. Abusua yakwaba ekwan a enam so emienya ękoana abusua enie wo ba basiri wa ye frɛ no abrewa doku a ena mmiri bi wona nananom ekofuom na wonom aduru afuomu no ena wonom ko hia wudini wo kwan so na tese wonom nya nurafuo no enwie yo kwan so a enti wudini no hu abrewa doku ne nananom no se he mo ne hwan nenam ena wo se ye ne otwedi mponyankoropon nenam ena wudini ne se saa ti ye behwe ba bia twedi mponyankoropon no befiri be ba begemo na no si ya ena aboa ko bema kesiye hwiri ye besi wudini no ene abrewa no mfimfi afei de aboa ko begina mfimfi ho na odane nani ade kire wudini no so wudini no de sa dimirika na ko no bema no ono nso di na kire wo sano ena wudini edwane ye nti eba saa na se ohunu se wudini na okọ akiri paa no abrewa gira ho ne ho nyina adwane ena yi edane ne ho san ba ye ebeto abrewa no ene ne nananom ena wodi wono machi ewo a wono kakra ena abrewa no wa na nkofuom ne biem ena wona ne mai ne nananom nyina da esan ekoye na wo muduru kotia ko no aboa ko hu se wono maduru fie no san na chi no tefa awirem na chese wono makakoduru fie abrewa yi hu mu a atuo nti okoduru ye eno ane sa homkoko no ogu ahomkoko eko no a enti ne mane bia no wono mo fie no mo se na doku ya adan no se enne
enye eko a enka edi eyemi enti wote wona ne homo anyina adwane no waka se wawie de wote omu a na wabie na no eko no a enti ebra na homo anyina ba femo no ene wo bebo na mane se enne asem a akoto me ne me nananom mienu a yekọ afuo mu yi enie na se nya Aboa Kuo a enka ne edi eye me ne me nananom yi enti efiri ne dai kọ Aboa Kuo emo obia enwebi ene nti maame no abasiriwa no wode eko no a aye na asem kan no ena afi wono mo hyase se eko no afo nini ena kasa woro faso ebenya eko nafo enti nya wanwa se eko aye wono ma kyene boa efiri se Aboa Kuo ne ma wono ma setim ye ya enne adore abepem sabri wo mra ne bi ene sen manso antu mase antu eko na brem obenfo amenu anyinyina kwa na doye nti wo ma aboa anoma eto ne nkosua egu ne memu eko simpia sare aboa ne din ene ne honam se wogina ho a pefe esremu sei okunta hunu jata onia mai sisira onia ben se wosono eni mamu a enka eko ene bopon wono mra ne bi ene no abusua na nanom ko na fo wono piesie eye eguafo jima aye boafo wo manu ene bonsra afiri ye a ofiri fomena bo ho mansa eye oguaman hene ena fe adehie bia eka ho ya wonim me pa cho na nanom ko na fo hia wo asa wono mo chia wa di wo mo so se ya dokuna anase ya de na nanom ko na fo wono mo nyeso eno no eko na fo su ene wono ban bi ene de he maka kire wo se na nanom ko na fo eko simpia sare na nanom etabo wono mra ne abodombo wa woda hwene mu eko na fo mema ena eto abakonhwene o wono mo nsanifa eninti ya na ye frɛ wonom ahwene na enna nanom akona fo so ne nya ahwene eninti ne bo wonom saa emrane no abodombo wuo ya wonom eda ahwene mu ekona fo enchipa ene adanse fomna edi enti ne a ye benya edi adanse edan a ye di kan si wo Ghana ye si no wo adanse na nanom ekona fo ne si ye eninti wonom di kan si saa dan no yehu wo mu a yesi adansifo baabia na wonom tie no yesi adansifo wo mu nie adansifo enti adansifo ena kasa woro faso me ebenya adanse saa edan ye di kan na efie di kan yesi wo Ghana no adanse ena esi no eko na ni so ena esi ye eko na fo hu efe na wonom ewo wede ye ka wede na nya wede na nanom ko na fo wede efe ankasa wo kai se yesua na nanom asonafo no wonom ho ade ne meka kire wo se na nanom asonafo wo se yetikọ etise wo bi anim meka kire wo se saa asam na eye empoa na nanom asonafo wo mu etwa eko nafo yesuan ewo na nanom asonafo mu se wonom ho efe wonom di wo mu hu ni wo mu pa hosiesie na kire se ade bia ma nipadua no eye fe no na nanom asonafo wo ni nyina da na esi pai ena nanom akonafo nso wonom so ho efe na wo san wo wede enti na asonafo ka se wo mo nko na wonom ho efe san wo wede wonom san nima hosiesie enti wo mo hu ni se konafo te sa no na mo se ekra mpa yen yetikọ ena ti se obi enim enti asonafo de sa asem no etwa na nanom ekonafo mpoa na ekonafo wede de me pa chaw ene enti konani ba wo dware siesie ne ho na se wo de na hwene egu na sene na pa chaw wo be ma na obe ma nsore woro ne ho na obe ma ampeja ene na afiri eya kyede a wodoma nkomade a kyena nanom ko nafo ene nti ko na ni ba hia be ma na o se me de me sore a me be ma mpeja wo boa wonya hia ko na ni ba
Woto ahwene a wosi yu na wohwa ahwene se gu wedie so ne gu to so a wosi ampa ko na ni ba nie wo ye hwan okwakudo nsuro ne tibe pagya maka kyo se ko na fo me ema entai hia be ma ne hu ni ho esan de bikirekire mu nti na wonim se bonini enni ko na fo mu da bi ko na ni ba ya wo na ba asasi so a wanwo no papa na de di akire eden awo de oduma koma de che ko na fo ma wono mutime wankasa me pa atwa wate saa kasa to me we amwo wisi ya wo maduasa je abayen amwo wisi ye ko na ni ba maame we ewo maako aduasa 30 wonim se kane so ye dwuma na ye na ye kua ani nti nkwada aduasan wan ene wode wono mu gya no na wakọ afuo mu ani nti na maame amwo wisi no wo nkofo otifie no wo hwe ne ma eba ne seyi a wono mu a no wono mu tipotamu no de wawo ba akwa wo mienu no ene wo ko se maame amwo wisi ene mpa cha o me de me bai mi gya na mapebode ne banchi bi mabasisi a me de me bai mi gya makoma ba ene nti ono na wawo maduasa no no wo san age nkrofo abayen anam amwo wisi na wo aduasa wo wo ye ene nkrofo ma na woje wo mo hwe wo no mu fie enti ene nam so me ebenya crèche ana daycare ane enne daycare na se kire na ma kire wo no frise mami hwene madodo nti obi e kwa de ne de emienu miensa na ode na ba abegya no eno na nam so nso ye sanya asa akasa tome no amwo wisi a wo maduasa agi abayen enti ekona ni ba de ye mabonini ewo wonom abrabo mu nananom ko na fo ma wonom wo do wonom wo ope na wonom eku wonom so ho ede ma mema nanso emema emfa wonom nya hwe wenti emema ne tai jai nananom ko na fo ma eno nso ka ho bi ema eko na fo ma eya wonom ntai enwo ewo faako ena fe eko na fo ema nso wonom kunu etai fa wonom achi eno eya de a ehadwene ewo nananom ko na fo ma nso eho nanso wonhwe emai ekwa wode mema fo wonom nya hwi wonom mema nso de wo hwe ma o eko na fo mema wonya bi wade na wasi cross wo be show papa wonim se eko na ni be makwa wade se de obesi adɔ ne yere asom na hohoa no no se ni nua ba nim na okobie na no ekoka na wade ho asem eko na ni be man wanhwe obɛhwe ni nua ba no owia watu akotena ne yere so eni nti wuyi na nanom asemfo a wonom tai kotena ema so a eko na fo mema so tai kotena ma so ane opena wade dodo eni nti ko na fo mema de wonom awade entai egu na nanom eko na fo wonom eye pesemi nkominya wonom san eye hunani masenkyene hunani masenkyene asem nankasa ye hunani masere kire ohunu a wonom akasa sere nanso wodane wo ho ano wonom asesa wagu ho no mo sente na nanom ko na fo ye hunani masenkyere fo titiriw ema no enie na nanom ko na fo mema nyame to wonom nsam a wonom ta aboa bontensofo ese fiefo se awade ene wo wogu a saa ko na ni bema no wota hwe de nkontagenom esen ono ankasa ne wo faase wonim sa tetenso de na wo faase ho hia pa nanso ko na fo mema ntesa ani nti wobon se ko na ni bema kwa bontene ye bonise ye so ne soro nanso wo ba fam ani nua no ma wono mo mfa no nya hwe efiri se nyame ato ne nsam yi wode boa bontene wode hwe ne nkontanom nanso ne wo faase ne mo mfi wo mo enti wono mo ba fi a wono mo nua ma no no ma bra o danne ne ho brechi ya no mo sesa ne gu ho krukra ani wono betwa na da pankasa wono mo mfa ne nya hwe eni nti wo hunu wi wasere a kyerewo na nti wokọ ya wo sesa wagu ho a na akoye animunkyene etiko wisa hunani wasere kyere no asekyere eno no na nanom ko na fo te sa pa na nanom ko na fo ta ware bi ka wono mo yire no ho ena afenso ko na fo denkyira ntokwa ya ye kokon kasie ema asante di nkunimu bo sei ekona fo wonom amoa papa eni nti ema wonom ato sini kakra ewa aman hene edibere ho eni nti se wonu se ekona fo ntai enni aman hene dibere pia na na se kire no
ebra na asante ye kode nkyira kon no wono ko wo mo ho na wo mo dwene se wo mo an wo mo de wo mo ho wo mo ate wo mo man wo mo ade wo mo ho eno ene ka ho bie ma eye opim so ya ne nti ehɔ no aman hene tumi titiriw dibre no wonom enya kese no abusua de me de be wie na nanom ko na fo de ene se ැkoↄna fo ena wonom eye kuna wonom nan egu yawa mu na yawa esan butu wonom tiri ැkoↄna ni ba a wo se wo ye kuna turodo kura french mo no sei no wo se wo ye no wontena se mfa ne nan ensisi fam ne nan egu yawa mu na ebi nso butu ne ti so abusua enkura na nanom ko na fo edi so hene bi enie adanse brekum ogwai asakore mampo ka ho abenchem hene ono nso oye ැkoↄna ni wiamoase hene mawre hene adumasa hene dwe yankwanta kuna kokofu asaman hene adangomase hene pachi hene ena afei aguna akrofo nso hene ono nso oye ැkoↄna ni abusia enkuro no de hena wonso wonim faka ho na ye nyina yensu anko eha ena nananom ැkoↄna fo eko sempi asare nana obodombo wa woda hwene mu abrewa doku nananom aha ene de wonom ho adesua no esie abusua edin ne sesan ye Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin kosoa na hwe Aprebi waves medamu nyina se ema mommo ene tia etwinawo